don ne blen so ayade wase yi woni mi se ntia be pie fidua mu eme en fa ya pa yenyansa yenim de emfa nye bibibiara ma ade nyina emfi wawurade ne ye wiade na ahia ma ho sala nso ne yekoso ra bompa ye gya yetiefo a ye ba mu tie nyina ahia wonsa bere na du o ma ye ba betie wasem wa bia kuma bia mu anye ne hu mu bi obo kuma bia o ye firi ho na wonsem a awie be ye tie no o ma ye bedi so ye be de onyame opɛ wo ye anase oba ne no wɔkyena a o ma ye kra anyira we ne yesra onyame agya oba skonkrodi mu no yenka amen amen yo efa sai kwan wo su ye kye etiefo nyina mo amutie nyina ano ye kyia mu nyina aye nuanam ayalefo bibia ye kye obia anopai onyame asomdwe enka mu nyina ewo Yesu dim wanka amen amen dimbi o ye deno ye Yesu Kristo deno ma o ye rabano be fieno be home frene bremo metona ayeye hojom da wona don nekweje nonti o Yesu Kristo ne meje fono ayeye kanedinda metona ayeye hojom da wona don nekweje nonti Yesu Kristo ne meje fono ayeye kanedinda mehu Yesu anapaya Joseph bano niate te fono kane enwasem mehu Yesu anapaya Joseph bano niate te fono kane enwasem so baby baby so biri baby oh betum ye free nice etaba oh momra meje Yesu no ya je nkwano oh momra meje so baby baby so biri baby oh betum ye free nice etaba oh momra meje Yesu no ya je nkwano oh momra meje yo oniadofo anopenso no ye san wa babeche onyame na asem enememe no nan ebopa mu se dia na semenu mienu se menu mienu etie onyame na asem babura me atia se munko wiase afa na nyina na monka mense mpado nkire abode nyina na ne obaje me nyame asem adie na obetu anamo na beso me nyame ani no ono nipa maje no nkwa na ne otu anamo anso me nyame ani no ekra no ebefiri nsa nti ye basa ne ye de nyame asem no menu mi nyina ase etie ni edi so ye ni ade a onyame no opefiri menu mi ani nkyai enye sika enye ye honyade ena enye bibia na mu de se ye de yakoma nyina ebeti nyame asem ne ye besuro no nyame no eno ane ade nyame pe ana ye kasafa boshe nipa nam nipa ekohye bo ba bia ontua nti enne boshe no ama twi nipa bebre abrabo asa komochi saudifo obi ye adwuma na ode ne ho akohye baabi na namboa me se oboa me na se madwuma yi ekoso a mebre sika 5 million na adwuma no obo ne mpa ya ma no sosofo kwa no ko ne nchen a na obo mpa ya ma no na fe niam start etutom na bo hu na niam ekoso ebeduru sa bire no ne ono na ne kan se obetua no na fe na ye ma afo behu na ma no so na de na hwefo mo prawo na fe wo de akohye efie bayifo bi se efie bayifo bi na obi adwuma no na adwuma ne koso na wa dan watena so na so na o baabi a okoya okohye ebo a wantua no ana ya ahoma aso ne mene anopa ma yan hwe Mose homa atoso na ye numere no eti aduasa eyim ba ko besi mienu no ma yentie onyame na asem number chapter 30 verse 1 to 2 no kama me ye ka Mose homa etoso enan no
etie ye dua san yimu ye ba ko kosi bienu no odifo atifia asem no se bɔhyɛ ho emra bɔhyɛ kɔhyɛ bɔ a emra da ho ɔse na Mose kasa kyerɛ Israelfo musuakuo no so atitire sɛ ye ni asem a Awurade ahyɛ safoti onyame ka kyerɛ Mose se Mose ka kyerɛ titiriwofo no ɔmo bɔ brɛ ɔmo adwi mu ɛdɔ ntuanofo no sɛ ye ni ade a onyame ahyɛ to sɛ obi anhwɛ na ɔnyɛ de no ɔnyɛ gesa sa ɔse sɛ obi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ wɔka ntam tua ne kradeɛ bi a ɔmu n'asɛm so safoti deɛ afiri n'anom no nyinaa ɔnyɛ safoti awurifo obi ko gyire baabi ɛsɛ abatwe a yɛatui obo gyire baabi ɔda aman nyame boa me na sɛ bia me ba power mo kwan nyinaa afiri akosi so aduro deɛ medwa so nyinaa de ama mo na ɔmo nso ahwɛ ho na ɔmo to aba no de ama no awie afei obewie no ɛkwan bɛhyɛ aduro ti gbra bɔhyɛ wɔhyɛ no wani so nti ɛba saa onyame yi n'ani yɛ dan ehinta no ka kyerɛ titirifo no sɛ boko gyina baabi a mo hyɛ bɔ baabi a obɛgyina bi a obɛhyɛ bɔ biara no na sɛ wani so a ɛbɛyɛ fidie asɔ ɔmene obetumi kɔ sɔfo nkyɛn sɔfoɔ ma ya menya ba wo boa me nyame fa so na sɛ me akɔsua mansa me adwo pra sɛ me unya ba ko mienu a o me sika 5 million sɔfo me de ba bɛde nyame ase wa wo ma akɔsua mansa wo akɔsua pra wo ma ne ba na nyia ese ODIYIFO KWASHA bo hye no wan fa nkɔ wantua afi wo wie na sɛ niema nyina ginsɛmo a na ɔda kɔhyɛ ne maame ɔwo no na ɔda kɔhyɛ fie bɛyifo na afei afo bɛ oni yɛ de praye bo na sɔde fie teta wala nkasa ne ya woyɛ wa oni ya woyɛ obi kɔya banjuma abanjuma na wɔyɛ wa kɔya ya wo to fam square yɛmfa oh no ɔde ne hɔ kɔhyɛ kɔnfo bi nsanana sɛ wo boa me na sɛ abanjuma yɛ famia mɛbrɛ wo sika 10 million me sa hyena apo mi gba maako nyame aboa ma abanjuma no wɔyɛ kɔ ka bi wɔ dam na na se da ne wan wanfa nkɔ obakɔgye wanfa nkɔ osuke ono o he telescope no hwe oyin konya ni wasi ai akoya obaba she egbo no hwe ne fuka kaka bi odeka ria oginani hwe me so papa dem dem no wa ye bibi ke to be odane wo obaji obetua no wa nya za telefo bubu na fe ni won kɔ na ho na ba me maya money o man tima ba bi makonya za ntiro da fo twetwetwetwe o sere o za o ba o ba she bo so be blame 10 million yes ena o dwan ni ene shaf yes what they call so one fanko one fanko enti say the a 2 beat ti wonya make kire is for say hey Mose catch is for obi hyɛ Awurade bɔ anaasɛ wɔka ntam tua ne kradeɛ bi a so obi hyɛ Awurade bɔ sɛ Awurade ahaye amabegyina ofie amabegyina mi nyame boa me ne sɛ menya police menya soja menya nurse bebre osika 2 million omuna sam so sa asɛm na ba bia okogina ya wo hyɛ bɔ bia no emuso ya firi na nemu no nyina na ne firi wonu ba nya dan onye di so ebra wo sa chi a wo bebie store no sɛ okɔ ba bi kɔ hyɛ bɔ wakotua so obo so da ne nhwe sa ho say and store nya on say egu omo ba jiska say bia wo kɔ ya banjuma wo kɔ ba bi kɔ hyɛ bɔ bɔ hyɛ no wakotua abena wo so nkotua nto say adwuma no kɔ ya yiwadi so kɔ trefi ade pete nyame asɛm na boa wo ane yɛ kasa fa bɔ hyɛ ho na ba bia wo kɔ hyɛ bɔ bia no tubika kokotua na boa wo ye no na pre Kristofo bebre amma Kristofo bebre abra bɔ hyɛ mutase onu ama yɛnkɔ osankafo etinum enyi ba ko besinsia ne kama me osankafo etinum enyi ba ko besinsia wo wia no ka ho na atan na ma na fie jamba ba foforo yɛnkɔ Ecclesiastes chapter tinyame asɛm na boa wo na ba bia wo kɔgyina bia wo hyɛ bɔ bia kokotua wo ya adwuma mpani o wo ya akoda o ba bia wo gyina ya wo hyɛ bɔ bia no kokotua na peni pa bebre ameni pa bebre abra bɔsiw omutrase Ecclesiastes chapter 5 verse number 1 to 6 no na wo sɛ ya kan wo senkafo etinum eyimu ɛyɛ ba akokosi ensia no atifi asɛm ODIYIFO sɛ ahodaso ni Nyankopɔn anim ahobrase sa wo ko nyame anim a bra ho ase na ne wo wonim sɛ gitum sɛ ne wo ko gina sɔfo bia na nati nyame nipa bia ni kaka bia no gitum sɛ obede obedi so ɔse sɛ ɔde kɔ Nyankopɔn fie a tia o
Bible say who ko osofu bia nche nyame fie asempakani bia nche nyame fie hwe wonan na wode ko no wonan no hweniye wonan na wotutu a wode ko nyame nipa bia nche no hweniye ko na wo ben ko tia na se wo ben na se wo ko nyame nipa ne nche na se wode wasam kotonem no no so no ade nyame asem ma wo sin kwasafo for bo so ebi enipa bi timi transse ne ye gbafode nyame asem bia nka wono anso mo ya ponje esu otwitwa nsa ni bia no num bia ase ye gbafode nyame asem bia nka won se Bible say eyetsen ho kwase afore bo so na one year obi a wajimi no oba kwose bo ba bia wontue nti no ti Bible so omo de o man dai onim so wo ye bone so wonim se asem a wo kaka no eye bone okugye ba bia kwose bo hwe wo ba no kwa wo kwa wani okotua so wan kwotwa akora no so wadane wi ni o ta yale mpodi anapa ye kasa afọ bọhye ho mienu no wase amama no nya woro safo ku dunya minipa bia nim a ma won semu ne mienu ne miensa ne nanan na ma wakoma so empentem emma sembi emfi nyankopon anim okugina osofo nanim awurade humobo me babena suku ya wo kwanu okuno wi a me boa 1 million me ba kofi okoye djuma wakra o penese mu kwan ya nya se nyame boa no nya nese mu kwan a bisika 5 million me ba kofi so sa kofi so publication mu kwan wono so nyame boa na se wo nya papa bisika 10 million na se hono ya ka ko be 70 million nyame aboa man kwada miensa nyina nya djuma no mu kwan 17 million no hwe wanfa nko osino onyankopon e wosoro tio ukugire ba bi e hyebo a ti asem ne ye pa Bible so onyankopon wosoro na de wo asasi so na menu mienu de ye wasasi so enti ma wonsam nya kakra bi enti wo bompa ya kura na sade ba ko pe na ade besi wani so e bompa ya na ba hyebo to ho a fa ba ko pe na ma wosam nya ketwe bi e nko hyebo kase na mo anu nya woro na ma wano no anya woro nko hyebo bebre amraku a e ba ma huntimi kodi so na be pira wo imini ansa no sena da ye so na mo bradwunu mu na eba so onipa koda odifo obaso da ne na ntwe sam bibire baabi a wokọ na akọ hyebo no obeje wantua no o tata obaso da ne se kansa ho obeje hohom no na etata sano ti odifo hohom no na etata se boso so na akọ ya oyi hohom so metata obeje sika no ne kai ne sa tumi ka ko boso so onye sa ne kotua bode nye sa ya wasena da so na mo bradwunu mu na eba enti uda ukodi pafo behu na so da na ntwe sam afo behu na obehu kwa ne atete bia sa ho no hu se obehwe ase nye sa na okwasea ne so enam sam duduom sa fotie Bible so okwasea ya baabi obako gine bia no obehye be tan ampa wodu Pentecost pabo obehye bo presby obehye bo apostle obehye bo roman baabi obodu bi obehye bo oba ko shebo Bible so okwasea ne so nam ensam duduom ze eba saudi fo na no wase so hye nyankopon bo bia tia menya ba tia se mu yi papa blantie enipa bebire akoba bia ko hyebo a eprawom omani so mo feria eprawom saudi fo bebire kurawu papa mebira brabo somtase papa obi akoba bi na sofo abompa ya boa no wawo bo hye keke no wanfa nko na kola nda bia wimba wi camp no tie sa saudi fo wasai odifo onzo obetime nya ba no so akora ne bebi esko nya djuma wonya djuma ena wono obetime wo ba no kora bo hu na kola no nda bia no odane sekra papa ebise bo hye wanfa nko wati so se nyankopon bo bia wo ko hye ba bia obegina bia wo be hye nyankopon bo bia no entwentwa ne mase hwa obi wo asika no obo okogya so awurade hu mobo ye 10 million kwa mi so bi bu da awurade abusu bi esi mi sa oboa me na se 10 million ka mi se kurum awurade mi 3 million ba bo afode na me boa ma onya 15 million o de me ana me ka na so me boa me kure suku kura mpono sa sika okura enso mo hwe me dan kura ha no me dan kura ha ba bi kwa bubu ntia se me de me pache tinye me se pa na boa wati so so nyankopon bo bia wo se nyankopon bo bi entwentwa ne mase se ade na bam ma wo se nya den e wo bosha a wo hye no so ebise woni okwasea ho akoma pa biara ono bosha ho enti so obi hye bono so ontua Bible se ni pa we da okwasea me dia ba oche me esa ebira wo ko hye bono otua antua on se store na egu on se wo ba na ko hye no ho bono so asai efidi na yiwo wadani se ensa wieni obawe hwe ba bia wo ko hye bo se awurade wutimi boa me pa na se stoyi mitibi sisi won me fani maguma me bro sika 5 million okotua Bible se meni okwase won koma papa bia on bo hye ho yes enti wa hye bono enti ba bia wo hye bo bia dai ma sori ne kokotua o se fanyina me se wa hye bo se wa hye bo na wo ma safoti
baby obodu bia no hyebo Bible says one hyebo a enya fidie nyu oha bia nim Saudi for na so se wa hyebo okuje baby be 10 ahyebo a fa sa 10 so nyina ne kotu abode na na yi sa kodua ni efiro so tie fidie na kosunsun no fidie na kosunsun ye nyina komie wan ko wi na be say you are okọ president sofo a odifo kan fa koma no sa pediko sofo a kan fa koma no kotua okọ boso so aheden kan ko fama no pepepe menu ba ansa na sa kodua na efiro so on se sa kodua na okojire baabi basabasa wo hye boy won kotua nyina no eno na aprawuro eno kan so kwasia ne enam sem dudu mu na eba sa okojire baabi a hyebo be 10 wa kotua ba ku po hwe wo bakura nti ampa no wo hunu nyansa kotua ba ku po afi de wo manyina sati nu wi ani apotashi esai adwuma kwa yamfa on se wura fie on babu se bi ni okwase wo kuma papa bi on ne bo hye ho afanyam se wo be hye bo no wantua ene won hye bo kura da wo ha bia anso amene aboni bi anim ti me se pa na bo menya brantie on so hye bo wantua hwe wo hye bo wantua wo la ko hye ma me on onyame mo bo amen papa sisi no master ensia no se ma wa no kwan na ma wo honhom enye bone tafoti ento mo no kwan ko gire baabi akohye bone so wantua aye fidia be so mene aso oduma aso bibiam na nka obofo no anim se aye bone aye mfumso tafoti wa na fedie okwa na fe yi akosia obohye bone wantua sofo wo de mi wura fio na wo de mi wura fio wo de ye mfumso na ba obua ania mo ho pa na adenti no nyankopon bumfu tafoti ise wo hye bone wantua wo se nyankopon be dai adenti no nyankopon de bu emfu ne na won sai unsa no nyuma tafoti wo hye bone wantua akwala no be sai ade ne nyankopon de bu mfu o be sai akwala no na won nsa no adwuma no won sai no o be sai no ba no be sai o soto no o ma wontum o be sai no ukoko no emma na ne nkrampan o ba no wo adwuma no na wo ba na wo ye adwuma no ye nyini fi adwuma o be fie no wo mire fie meta fie Saudi for emma no mo sansai okoshe bo wa wantua ade ne nyankopon bu mfu na won nsa no adwuma no won sai no entia no pai ye kasa fo bo hye mba bia wokogire bia wo hye bo bia menu brante wo paso ndwa kokotua se ntije wa hye bo no ne ntije wa hye bo no ma kona kokotua fa nyinam se wa hye bo sense wa hye bo no ntua so na akoyo ba bia wokọ bia wokọhye bo bia ne kan kọ na kokotua na afije ne kondua ne efiro so na on pa bo na wo bo hiri ba ene manyina ase no haya ampa ampodifo o se onyankopon di ni bo hye so nya sa pepepe onyame ni okebia de epam sa onyame ni okebia no odi so enso me no hwe wo ye ebedu abato yi mombua me he na mpia begina ho mombua me na me peso so bobua me na se moto aba ma me pepepe dia me mensi e hye ma se nyina no kurowi ma be we so nyame bua no koda fam yo se ye ba hwe mpo ye hu ni da Bible say mini okwasia ehu akoma papi ne bo hye ho afanyam se wan hye bokura dia woni hawo on se Ghana ye hye bo ye ni so nton so ma na tita pansam ye hye bo ye ni so na so fie ye ko hye bo ye ni so ani egu pa bo se na hiri baba o baba po nyakopon die onyame on ti o baba po no onim papa ke 10 no 10 no sesan men jampo ko 10 10 no 10 na yenko odifo wase de wo pesika no Bible say do pesika no sika eme no ko na de wo pe adedodo no banyam faso enyam mfaso safoti opa Yesu ahuhudie wate o pe wiase nyama nyina o pe wiase japade nyina o do ho ato wiase no na wo pe emunya Bible say de opa dodo no eye wiase emu ahuhudie Saudi for ni nyina ye beda naja kwabena abena anapa yasemni be Deuteronomy 23 can 19 to 25 come me Deuteronomy 23 19 to 25 come me 23 19 to 25 oni atu nyame sa wate ka mo se huma etoso enum no etie ye aduonu miensa ni mo ye dunkono egosi aduonu enum no o se sai o se anyi wunua emfantum ewosika safoti enne okobo be shaka kire bi kwa wontime ntua ya odifo ebia mane pa solo nami na ebia ahochi aba na makwa akobo be shia ya be 10 million
na ono so di bia asi ho ama me yes me kwa me ni nya na tia sori fie no ani o me ni nya na tia sori fie a ye nyina ye pe mo akwa ne de abo na asori ko tumpon so no tumpon no wo de sika kase pa bia so no ni pa no obi akoba ba je bisi besi ano wo se wonni wonu ya nam na se ho kire ba na se wo bone besi a enfe besi ho yes sika ho fantom ana aduane mu fantom ana aduane ho kura po no ba ba ji kura enfe besi ho ana bibiara a waje ho mfantom ade biara ye de manipa a ye de bisi ho ma no hwe na wonua pa won ne kwa won ne ba no wan fa bia ma no anye ho wan fa si ho asi ho ma no imaduano no so na ni nchan ana jemfantom so obi a woni mu ne de utimi di ebi ye den oje ho mfantom nya sa saudifo na de wadanfo pa won ne kwa won ne ba pa hwe obi no bi nam na ho kira ba ebi a ne kokokura no pese oton kojo na say de ye bi atompa de nya gro mani mu ye guase enti bi kokko ka me pe be sempo so be sia ne obi be sia ne ye unya bi o na ba na fu bi o se so obi ton ne kokko dia menka nche no boto ya no hela is kan na ma no ono a kokko to kokko no ma hwai afo be hu no no gira kokko no papa na fo pa o oh yes se ne ma wo nya na ma wiase ne sai ampaudifo wo so na ni nchan na jemfantom onipa woni mu ne die ya utimi di bi hu se hu ye dan agin ho mfantom nya sa na wonu ade na wonu pa de enye no mfantom fa wonua mabon ho besia na wodi besi no enye bi da na enye no hobi na brado nyankopon enhia wo de wode wonsa ebeka nyina mu safoti ti se wo bonua wadanfo besia wonua besia na se wodi ebisi homa no a waduma wonsa no aduma nya ebesai onyame wonhira pepe podifo enso ka wodi fam no a wodi fam na ebe nhia dan ama onye sa ampa yenko mento aso na to aso 25 yenko ye wodifo beto aso yima ye duonu ba kono wase se wo hyawurade nyankopon po a enyanya sa obema safoti wakobom pa ye okoshebo ya ebo no bibia tutomnya sa wodifo brina so na wode kono ye ne ya eno na kan pa o ya wodifo ye ti opa ya bia boa wakoshebo ya ba bia ko bia no atola so yes sir hwe sofo a wo ko ne nchen hwe mpabo a hye no hwe papa dan papa ababra se kwa no te ana wo ko no wo se sofo nyame fo so na mi kwabra nkroma me toka na mitimi sida papa tremu a sofo metoka modem wo hwe ne mpabo na se ana wo hwe ana wo hye bo no hwe ada bia wudem hwe ka bia wudem afi nyame bua wa wo toka no wonu monwa wo bo manyima di dede ama mi besua mente bosha na wai wan fo bosha na anko no wosofo no nso ntimi anya baabi papa ntra ho ayeka wase so hyawurade nyankopon bo a se wo hye nyankopon bo bi enyanya sa obetua eme enya wo ya sa ade na ye yi no obetua efisa wurade nyankopon abahwehwe no wo ho safoti baabi okoshe bobia no nyamba hwe no ho na dano bone na peta no bone enti mo amahye bono moduma nyina ma nkotua first ne neme koyie na afa neme nyina sintas no munka baabi a mufiri dan ehwe ase ye de sisi ani da hyenu nya dada ohun se ne nua bia bra bokoso ai waje mensa musade waje menu nyam na so baabi a ukona nti na wonua ne nka ho ukoshe bona wonua ne nka ho to la so na wodi prai yi usim no na wura fi Bible say Nyankopon ba hwe no nkyai enso wonim ebe praw baabi woduma ba sai wusika ba hye wonuma be sin trase na fe wodi ahye wadanfo woni ne ati ho amoton ne man say wono waje ntwemati woje ojapade okutia wo very good yeah na so wako baabi akohye ba ansa na wo start wunye sika kwa bedi dwa no wa fa boshe na anko ena boshe no twe so no wodi abashi woni pa woni ne te ho na moton ade nse wono no wo ya ntwema ena wo twe sika onyame mo bo ache obehu ya mobodifo yanko papa honosi wasenanze so anhye bono kradia enya bone ma enya fide bi anyu dia firi wano no disuna ye enti pasoro ya wodifo enti se ukoje bi kase obama ukohye bo 20 million ase otua yina wodifo se otua
senti no se nyanya na yen saka sika no bo sia kwotena dem na fe na wontua ochini ko se sika me mfa nkwa ana so ko se bo 10 million pa no di sika ni ko maso fo pa won fa nko odi bok dia ehu so ko je baby pa se na o bua me na se o bua pa na se me to ka pa me nya dam pa 10 million sika ni a me bro ka dem pa wo de ka ni be ko won fa nko won fa nko obi no de be ko enipa ne maako no omuti bi di so enu omu di so ne mai de ekoye enti e basa amanfo ni mse do no makoje na so na ye bosha wo ko ba bi wo sha wo di so ntina yakopon den wo sha ne sa na adwuma wo se na so wan sha bor kura dia enya bone ma oh we free e free wonu no se 20 million na ahye yo 100 million na ahye yo ba bi o ko gina bone ye free wonu bia wo ko hye bo bia no disina ya ko ne kokotua sade wo furu pemu ade wano ahye urade Nyankopon bo no wa na akogina asofo nani wa na akogina sampaka nanim ana wankasa wode wano ahye bo so be mani 50 million ne makoye na ewai onyame busa o sha ewai wa ahye bo ko akaye enja na pai tie na ya na aboawo ana pai ya kasa fo bo hye ho yanko Psalm 50 verse 40 to 50 come me Psalm 50 14 to 15 come me onya tinye mesa wate tinyemesa pa na boawo wako hye bon on so odwuma isi ntase wo da hye obi a no ton ade eba ho pra no twisan ba ne refi se de be so japa bo se bompai wo ko japa bo se bompai afa ye de ne manya ai basa hwe ba bi wona tie ko bompai nyina wo hye bonya wantua afa se ne ma wo nyina ko tie wa wo de ko hye obi a wona ni didwa mo nya mo bo ho onya mo bo wo da ko hye onia ODIYIFO yanko Psalm 50 verse 14 wo se sai Psalm 50 14 to 15 was verse number 14 to 15. What is saying? ODIYIFO se fasida for dia ebo Nyankopon de tu abo de ma de wo so soro no. Sa 40. Enti wo bo for dia ba bia wo ko gina ya wo hye bobia wo se tu abo de. Me dia ba wo se ye dan. Na tu abo ade. Tu abo de man. E ma wo so su Nyankopon. Enti ba bia ko gina no onipa nim na ko gina ko hye bo no. Na so wo tu ko twema na wo da manyame. Eduru wo se ODIYIFO na fra me hia da mu. Enti se wo tue wa bo ade ni manyame ba bia wo ko bia no wo ko tue abo ade ni wie pepa dia na se niema start na se niema aginsem afre Nyankopon wo hia da nu. Na majo no ma hye wo animunyam. Sa 40 menyame mejo na wa hye me animunyam. Na mejo no ma pagya wo na fe wo hye menyame no nyam. Wonderful. Na so abo ade wo so ntua. Wankutua na ewe no. Na epira wo. Abo ade na wo ntua no on se bubu. Amma wo ya pache. Onzo ODIYIFO onse nipa bo ati nko kwosoro pa ba o ma no sa ba down se no ba bi okonya akohye bo no wantua o se bible ne kan se be de wodu anu ahye bia de diso na yo okọ ma so pa bo hye 20 million ni rafi okodu asu pa bo hye 10 million ni rafi wa kan ya pa bo be 10 nyina wo hye bo o moa ene ne ma start ye ekoye ma no ankotua ena ma so prawo ebe ka no wodi ahye unue bia a wo fie wodi ahye o maame obi kokota ke ne maame me se wono ye no na so na bo sha okosha wo ni so ni rafi ba bia na wunya ba na okosha bo no okotua okotua wo yale ye no first wo yale wo bi pa wo sha bo ba bia wo ko no wo sha bo okotua e ni rafi wo se fasida for de abo Nyankopon amma Nyankopon na tu abo ade ma de wo so soro no na tu wa abo ade ma onyame na wo otesoro no na fra me hia dam na bra wo ho ba kire wo no fra me nyame no hia dam na majo no wa hye me animunyam akote shi de majo pa mama wo so pa ma yewie na wakasa wo so ba hye me nyame animunyam na wo so akwaso ni fia ko munam ada fo ma hye me no nya bo sha wo de ba ye ntino wo cha mo so me de mabua wo wonderful ODIYIFO mawie wako je ba bia hye bo ma osofo no da so hye chalewote ama hwe ka bia wudam ka bia wudam wudo obo nhwegu osofo no wo pasawo ni rafi bo hye no anopa ye ka wate kona kokotua bo so so kona kan kokotua na boawo wonnim bra obra yansa na o ma wonya sika koto ka oba begina wura be ho oba begina wura be fi sabe na fanko hye efie ba ifo bia no ya trase na bompa ye na hwe ba bia ofri ohwe ase kan Psalm 76 Psalm 76 11 na kama me what's say yamnji ODIYIFO wase mu nhye wase mu nhye urade mu Nyankopon bo mu hye Nyankopon bo a na mu fama no mu hye Nyankopon bo ba bia makogina mu hye bo bia mu nya dan mu fama no ma wona watwa ne ho ahye nyina emfa yeyede emre de ne ho eye hu no safoti ODIYIFO ka Kristofo nyina
Yeah. Yemfa ayede. Yeah. Enko sorifi. Enko manyame a. Ne huhu no. Enso na ko he osofu bi da ekomode no. Papa odifo. Mesi ende sofu bi da ho ne ekomode no. Omwa. Nanso ka ye pani ye pa ba bi eseke ye de achade kwani nyame fi. Saudifo. Mission house. Sa. Enso obi kwanko obi ti aso na mo nko mission house kwanko hwe sofu ne mampo da. Omwa. Ya me pese mi wani mo ka kire obi a wo tie na wo ma chi se. Ha konfo bi ntimi mfa nipa ko heaven. Dabida. Konfo bi ji nipa de na ko bronsam gem. Sa. Sofu asempakafo mu gemu no kure mu no omu di nipa ko heaven. Ndi ka Bible say munye nipa nyina yi ankaka na nyame fiefo. Papa yanko. Luke 17. Ka 11 bra. Afi asam kan nko awie. Onia ye biela ne tuma na won so de obia na wa kire wai. Ma asam ne tambie bebe la na atum. Na so kire wadwen. Odifo Luke chapter 17. 11 come me. 11. Kaka kire mama na fe yemfa sam kan ko ye. Osena ba so rekɔ Jerusalem no. Tia Yesu onenam no kan sempa no nam ani asuafo yi na fa mo ben Jerusalem nyasa. Yeah. Yankwai. Ofa Samaria ene Galilee. No nenam. Na orekɔ akura bi ase no. Kodu akura bi ase subua manso batabi anamase no okɔ akura bi ase kɔ. Emerima du bi a wɔyɛ akwatafo ehia no. Safoti Yesu okɔ akura bi ase o. Oni asuafo no. Ono mu kɔ hia ememma maako ahin tan. Onu nyina ye sɛbe ɔmo yɛ akwatafo. A wɔyɛ akwatafo. Ɔmo yɛ akwatafo. Ehia no. Ɛna ɔmo hia Yesu no kɔ. Na ɔma wɔne so sɛ. Owura Yesu. Huamɔbɔ. Na ɔmo di o si dabi. Papa ye hia ni die. Ene die ye ya die ebekɔ. Ebeyira. Ha, ene ya die ebekɔ. Papa. Na sɛ yare ye kɔme ye wie pa dia. Ye be ha nkrofo mo mo di yare ma ye no. Ye be ha mo rough. Sa. Ento mo ma mo ni so no, eno mo tu mo ni no mo hu Yesu se oni asuafo e ba won si. O mo hu won si. Oh, Wura Yesu. Owura Yesu. Huamɔbɔ ate. Na wo hunu won no. Hu o ye dai. Wo se won sɛ. Monkɔ emfa mo ho enkɔ kyerɛ asɔfo. Safoti. O ka sɛ mo mfa mo nkɔ kyerɛ akonfo. O se ni page mi pa. Wo se wo mo ni so no hu no, Owura Yesu. Huamɔbɔ. Na wo hwe mo ni mudin wo se mema enne mo nyankwaji wate enne mo nyankwaji enti mi na mi nka bia nkyere mo monkɔ na momfa monkɔ kyerɛ asɔfo ne ba so rekro no na mo yedai omo kɔ no mo kɔ kwai wo hu fi abira omo kɔ du asɔfo ni papa ana omo kɔta nyina dai akɔi papa hu kwa ebi sida omo hu Yesu pepe osi owura huamɔbɔ hwiansa yensanti ya bira owura Yesu wo ye hu yi die ya wie owura Yesu huamɔbɔ wo homudi wo se monfa monkɔ kyerɛ asɔfo na Bible say bira wore kɔ no onu mu nyina akɔta ne yɛdan wo hu fi kɔta ne kɔi idunum no wase na omo ba ko ehunu sɛ ne ho asan no enti enipa ten ne omo nyina ko hu asɔfo no omo kɔta ne kɔi o enti ba ko nyina ho din wo se dabi osanachi enti me kwa me panie na me nse ye de na me nse timi bae de na me nyina meti beja su dabi papa we ade we ma me baabi ho bia no metu mika akɔ makoda na ase osanachi wode ne kasia be yi onyankopɔn aye wode ne kasia owura Yesu waboa me onkuto ne maso ana obeyi onyankopɔn aye edusia no wode nanim so butu fam e wode na ase da na se ana wode nanim butu fam e wo Yesu nanim ha ana oda owura meda wase enti ene me sei ene kohyia se kan me say na atiti yi enti me say na yi sei papa me de wase wate me de wase me say me na mini bibia me ba ma won da bia metra won ase ma de na masom na okoda Yesu ase enipa no mo yetan ya o se na wo Samaria ni Bible say won mpo de na ka wonim won ka adom no mpo adom no kan du so na Yesu bu ase ana Yesu ka say enya du ana wo ho fiye Yesu asema obusa omuni Mame, papa, sena muna munipa du. Muna mudu wasia, meura, yana mudu. Na nya munipa du na, munya na kwata ya muno. Ene me se monfa monkɔ kyerɛ asɔfo mema no na modo mo ho kɔkyɛ mo papa dia mo yade ni na bɛkɔ na mo nam tan
was in near number 10 na nkron de o he na 9 na maka no mo hefa 9 na maka no mo hefa oni atia ta se we pa o anope me twi wadwe gye ni ma bi so pa ebra na wunya ba no wo busum bi so akɔhyɛ bɔnana wo boa me na sɛ metimi wo bɔ ma bagina ana asɔfo me nkyɛn wo bɔ mpa bɔ me na metimi nya baako na sɛ mienu ɛhyɛ bachi a ma bɛde wase enkola nyinyi wo ma pantan nyinyi sɛ odi fuko ahyɛ bɛsi dɛ asida kitwe saa bɛ mpɔ de fa sɛ mpɔ na obi kɔhyɛ bɔ kora otimi hyɛ 50,000 pɛ bɛsi wantua ama enkola start yɛ o munyinyi yɛ no adwuma bi omokobiane yɛ yomadi afei unama bo huno kwashi obi nyame nipa bi krache bra wo bre nyina afi papa no maame o wo so de wo nwa dwin bia papa ni maame kwahye ebo sese nyam mo boa me ne se mi nyaba eba ma beda ase ebi esika 100,000 wa wo ma akola ni krampan so odifu kwahye ni krampan besi ne dua besi ne ebi na bia yo wo se mo ne mo nipa du ana mo hu fiye na enkuru aka no mo hefa ko idu wa twere wase wa hunu wo mu biara a wo san de no nyam ebre wo nyankopon so na nani nko safoti obia san nachi anko amfa seda anko manyankopon se ba ko pekan ni pa ba ko pekan awase ne se na ti asema Yesu ka kire ba ko no okoda Yesu ase no oka sai sore ko na gidie ajewo o ye free amen enti mi busa se nipa nkron no omo ha no ebeba na se ema ebesan ba ha ne che se besan ba onia wonipa baje de kura di no no nipa wu on se woda kete so no on se waye di na osisu na wuti asem yo so ntua ne de no on se obode onko tua ai on se first store no na ene me koso pa ni ye to de wa on se won sa denden di se kwakuyen senti apostle senti no on se ne manya basa o be bie stone so fo na bebo mpa ye o be bie stone kwa so fo na bebo mpa ye ni bla fi wo wie kura mpo no hwe ni me gusto mo no anua ne papa gusto mo no ko wonyi ba ko mpon mo so fo se so fo ade obeye ma me no nyame na mo so kwa na hira mpo gije besi na dua yi ni ya mo nyo odi fo nga bia so fo gisadi kwa fe twumuku da bi o ma no me boa da bi o ma no nanka banku bi kwa na ga di o ma no on se stone egu e ko fom on se stone egu wo yare na uko ba bia ukɔhye ebo no ohun to ukotu ai on se yare aba kwa eche first no first podi ye fuye ne eba aso nya sa ene de on so wano no fanyina o fanya kwa eche ya ka ba bia ofiri ase ne tuminika ba bia wako ba bi tai ene kɔhye ebo kotwe ne na efiri kotwe ne mfahye ba ifo anopai me bia wadwim so obetie no ayede a enshankwate babu se enshane no onim no adan no agedie anapa wajedi waka baby ofiri ase waka yi papa wutie baby a wo yare ne first okɔhye bo na ho to no ukotua ai on so won ko 20 on say yare first po no yare na yare ketua bi wo pa na osisi kaka mi na yo ya and on so nya appetite b u be wu wo hye ba wo ntua anopa tuminika obi a wo tie ma homachi bia baby okobia wo hye ba wo ntua bia no tumika kotua na woni nyame ntem no bible say wa ntua wo nyame say oba behwe fi wonkan wa baji ba bia wo kokose bo bia wo so de fie bia no asempaka ni bia oni pa no jabonti pa no kanyame asem okuta phone kachi ketu bi no de kanyame asem wo pakese kwa kanyame asem no da bi onya po onya an wo ko sa sofu wo akɔhye bo sofu nyame bomba na se me kwabena mi nyesika pa sisi ya osofo meto ka ma na fe wo na nta kanyame asem hwe so wodam hwe ka wodam hwe kaka bi o de dampa so hwe dia ya ho o hie ni bi ne nafu be kase hwe o kasa kwa na mne mu cheche ka kire bi na de ba ko masofo no obeti bi de nyame adwuma no utimu de denti wa fa nko afa nyame bo na o yefu ni betwe o yefu no si wo hie be ka na fo yefu na da atwe afa sabre no enti am beto nyum nipa baje di no nipa wu nipa baje Yesu di no nipa baje no kwadi no nipa dai wo nipa baje sum papa di no nipa wu onyame ohwe bia mfe onchan wa na akọ baby na akọ gina abo okọje baby na akọ shebo okọje abo so okọ shebo wo di na sika koma no wo na koma no sofu na okọ ne ncha akọ shebo okotua so onko 20 on se stone na egu on
egu anso bra wo shase obon pan ma no first store ba ko pe na bie so na wonya store num boss ka kire bi na so ka rekoma so fo no afa nko enti na store na ananya wotum onipa baji Yesu adi no na onipa wu anapa yi nyame asema yeke no fine no afa ana fine no so menya brantie anapa yi se o ya so peti nyame asem ti no onyame won hia wate onyame wonom wate womie wadwi woni wanti ase na asema yeke nti ase ba bia wakobia wokɔhye ebo bia no sati ye na ekoyie afenye manyina ayabasa no se ba bi be se dua de wodu anu ka bia no start kopa besia ne kotue ni na fama wom na fe na hwese obasa yesi ya anopai onyame nhirawo onyame wonnom onyame nka ho se fi na dikoyi obosha wokɔhye nya no ba kotua ne nyame ebehia won sa na adwuma na aso afoforo so onyame nya wasa wo Yesu nim ka amepa amen odifo won say Deuteronomy 23:21 no won so say awurade Nyankopɔn bɛhwehwɛ no wo obahwɛ no ho na nkanto nipa na anapa na nkanto kɔfo anapa na onipa bɛɛ na Nyankopɔn kro no boye no won so oba bɛgi sika no na sɛ me kura me sie aha also obi bɛyɛ adeɛ ma me se de sika sin tuta oh yes and me kan you me kura me nipa no enti Nyankopɔn ba bɛdan ka no na amane ma kwa na ɛkɔ me bwa ente ha DJ person no DJ Yombo person no kasa ah yo hopa eti odifo gusu kasa anopai wobie wa dream aha ti am ka che so odifo de okasa na chai di anopai onsu betimi so abeken ho 0201944485 0554820910 anopai odifo KWASHA Better Christian Church Akyem Asoboa onoda no anopai se wate ase mo a mo hye bono a mo ni so no kokotua kona kotua na nya fidi anso mene papa every anso mene papa hweti o ba bia wo koye no sofo na obon pan ma na ba bia wo ko bia wo se wo start na ka odi de sa hwe wa wo timi chaponchi kwaku ne we ena ya de na kusire nkwankora ebo wo enti kai na kokotua na se di nkwanpa ayabane David ye di nima bibira fafre ho why say ni ma we nyina ko gina pa bo asa bompa ya ni ma nyina esai esi nta so ka u fa sai kwa kakra bi so kwa free u ko gbe mo so ko shebo wotua na afi ni ye odi awusu but un say enipa bi nsele enhu sa ye ka ho asem no onim sa problem no onim ana ne wote office osore ya nano ko gina sore dem ni ye hye be mic mai oh sorry DJ mo dem pa chawo enti na o kan o senkafunu se emma wano nya wrowro na emma sam bi pentam firi wano wa show e wo awurade anim ana so obi ko ba bi a na so ko hwe ndipakuo bi a wo ho a obɛhyɛbɔ na ko hyɛbɔ because obi asɔre se bia oh say ɔno so bɛka bi ane praye no so ne mene o kasempa asapa so kwame sorry ko yebi it ese me so yaw ese me so sorry sa ampa also botum ne no mo nsele hu like to me bi e wo etato ampa wa kasempa eno a edi edempa o hwɛ sɛ me hyɛ bɔ no so bɛhyɛ odifo anopa nyame o hyira pa o hyɛ onso se nyame na mo so a ene ubie yani na yes frɛ du betum sa beke on 0554820910 ewom se insuo na gugu de se insuo no gugu a na ye lance na na ajame kakra what ase eti osu betumi apem so a o de bomoda na apem so na anopai se no difo ne yakasa no o de wan kasa trust din won so di kan ka che o se o tie no wa ye gude ana atompa so udifo enokre why ya one say first say na now tie no e say no ma 10 asesa ontuan bo hye one tua obo hye Awurade ma bi sei me say me sei ena Awurade so de amaw no anye wanyo o so bo hwe no ho oba hwe ho enti we che say odifo we che say Nyankopon say ubie wa no ka bibi e kire Nyankopon na se Nyankopon ye mawa na o ka want wo say de odu anu ka bi ediso ese odiso utua ana ye kwaso dem ko hye boaka sie yi aye ni sue ni ye bre o senti ni ebre no anu tin ye yale diabetes ni ho na asefo yi
serious pa yen shelandim dabi obi wo sika pa nanso ne ho ntono enam se boshe bi a wakɔhye wandua konfo so so funche yo wandua onyankopɔn kɔ so ba bɛda ka nya konfo onyankopɔn so ba bɛda ka enye konfo wono bokumpo obekuro wasabe ye kwa no wasadi hu atobusia fonso mepacho aso bi pese obamu lance no enne endiamboa betima hu se lance ne brenki kakra bi a na ja na san atia kutum bomodin a o de bomodin na pim brem what I say pim brem na so beka ye ho e wo ha odi hye anopa memu achi o boko mepacho odin bebe kasa free aminde wa me kasa si odan manso yo anopa ya semi ni o odifo body we show nyankopon a you wish e boy e you tia e ma nyankopon e dia me kan zanze abemu bi e we subo manso a ade osua koko ni ade utumu se abemu ano wa brand new year ankasa na abemu ano e ko sofu bo se ohia we na obuane dia na sene sakan dia baba abeda na se abemwane yesa no ene yo nyankopon bo aboa no enya sem ketwa ti wo shebo ese wudiso yo odehie onso beda wase ebia na oka no osua koko ena wakonya minipa enchen ena na akodi ensie se nyankopon boa me na so mani sim yi a meso mekao sa ena nyankopon so tie na so pam ena akoyi ama wo on se twere obo ena de agu eti boshe die so otua so otua bebi o ekobia bebi abekobia se bosumusuo input ade ye hu pa ni asodofie asodofie onyankopon so bo hwo nyankopon na ye dan ko so be dan wo ho se anoden anopa nyankopon ke ho eti unsu ye mitia be se miensa bi unsu betimi so abeke ho ofidwam ha 0554 820 ana 0201 944 485 se insuo nugugu ana lines na ajame na su gusu a o de gusu a opim so a nyankopon betimi aye wadom na so abeke ho ha eti odifo na wo ka bibi so bibi kakra na so woja unsu so wo de ato aso maye fa di ka fa number no tujama wo number no my number 054 55 9 50 70 054 55 9 50 70 etiano yo difo kwasha number no ye nka se frɛ ebia mo amonya akonya amawuramu e wo studio line so no obetimi so afrɛ ne personal line no na onso obetimi abomodin apin room odifo medihye odin bebe aka se free ipacho anopa yi udin bebe ka se aso osia aboabo na pacho odin e maswe okay Mr. Maswe anopa yi udifo akasa ede mi ase ya asofo agamu ya anopa ya asofo kan no kwa je ubedi bedi kusa obahwa ya ayo ho ne se nne yeti aso dem betumo fra botan sidi yin na yeto you be going go to collection because of what you share in this city. I saw them in idea here for because of say what share into in this city. Into the mini padama ya michirano. Amen. Eno okano. Say na di taka. Osia na mi igwa solfie na yenyi iska. yenia Ahokyere nko se bo de bi ye papa ye shebo sientua ensientua edi brentuamu ye papa ye dika no wo shebo ene ma start wantua da ye kwanu mi so da wa sa shebo na se de bi aso na wotimu de bi o shebo nso ntua be ye fidia so mene nti wo de be she ifie baifo
ndu no obi kwa ate wona sɛ ne nema yɛtɔ ne nema bɛka sɛ ɔtwe ntwema pelipa bebree wɔsi fa nyina me sɛ wanhyɛ bɔ kyɛ sɛ ɔbɛhyɛ bɔ no wantua sen sɛ wahyɛ bɔ na wɔnyɛ dɛn wontua saa quotation Deuteronomy 24 ɛne Ecclesiastes ɔsɛnkafoɔ sɛ Deuteronomy hɔ nso no Deuteronomy nso deɛ ɔsɛ 24 ɔsɛ ɔbɛdan ɔka Deuteronomy 23 90 to 25 good ana ɔsɛnkafo deɛ ne 5 1 to 6 1 to 6 yɛmfa last call wei Hello. mepakyɛ odin bɛbɛ kasa firi Din de bra kwa me kasa fi Asoboa anɔpa yi odifo akasa na kula mi sei. I'm so wachi wo Asoboa. wo so awachi wo Asoboa Edi ko si kwa homa enkorofo. Na ma bla to mi wiase. School dem po na na meda. Na me hye Nyankopɔn bo se. Nyankopɔn bo ame. Ise ma se trading. Ibu ame na minya baby na. Because nyame ni pebi ba na nesiwo. Na me koma ni sika to fi proof. Na nyame ni pa na Nyankopɔn so bo mpa ye ma me ene Nyankopɔn bo ame. Menya baby ada. Na Nyankopɔn bo ame so me sika 400,000. Ekoda nyame ni pa na se. Na Nyankopɔn so ekusu eye adwuma eduma me pa nya asem ketwa. Na edumi wi a akromfo be wi ame. Na so megya ni na ade ame Nyankopɔn se. Nyankopɔn nkasa o ma blabo. Na ni akromfo no ebe wi ame Nyankopɔn so fa asotwen ese ma wo. Amen ebiani o ebiani ohun se nete on se ose oftoa waachi ewo Akyem Asoboa ya o ana se empeswa so ye as a school dem po no da o so nyame ni pan bompa ma nyame ni pan bompa ma o hye bo no kakra wo hye no okotua enema nyina ekoye ma no nyame ye bi ma wa no adana se tetia on se wakasa nya nipa du ne bai na nkura aka no wai o no fani je ko asunje ko to laso emebi mama kana ebesaba sɛ odi yale ne makra na o be problem fro o be bre hafoforo beba ana o ye djuma pan so mo sa wonko na yale ne free so o sa ko hye ne biemu so eno I'm so be friend to aso obu na nipa obu na mi yale ne de ma o but wo be ko ye djuma se djuma nka wodi ye die pa de onyanti na ba ko no ka chen se wo de fasumdue den very good so what did di boshes so tiene ade papa nko de be direchi mo ba o mo maka de o mo ko pan so be sa badan se wo de boshe ne kwa o mo se agira bompai foforo sa ma se anima foforo nya de ensa amela sana adenete ame ye bele pa anɔpa yi odifo KWASHA wakasa de bia ɛwɔ nea ɔde ba ne na die adutwam wa force wa pema wuram anɔpa yi udi me kasa fi ɔde hye asene anɔpa yi odifo akasa even if we are now so much president you but in the second you on the risk do no wakaji so on not one of 5 is going to me could be be on impo no 20 million when you bosh on yame akọ and be most mpo no ko no dan man no kula but the bosh so no obosom fran born in the car no no the bosh so what yame afi yenti ne gwe yan for bible so be so yame na ko yu yin ni ne ban say ni gwa sa fu ne ye wanchino mu yale ni opewe be yare wo pa ya mfi nyamfie adin se banesa si ehye boy ni so di boy se na yi ni so no na nyame papa nyare wana ha wona atete ye gu yen so ye asafu wo be yi wani mi se wo boy nyame asafu bia no wo se wo se ni schedule na boy nyame ejuma nya onipa po down kana onipa down kana da se na Nyankopon ya no de anwoka o akwan wo tumi danka so yo mo de yale wo ba so na to o
ya kwan bebre ne nya mefa fa Kwan horo bebre. Nyamisha. ma ba yale Hai. E kwan horo bebre. bo she na wontu be ma ba yale Betama Na wodo apon ho sika nina. o dwan kwani ayi dadi ya sin bibia be man poso be nya obetra pani ayi dadi Ni ayi wadi. so uko bomba sa nyame mo na uba wan ko twa boade no Se odifo se enija obenya no unya o. Enija wo se unya no unya sanka. Yabe obe fa no kwati kwan be so no do fa when about na A to Z condemn to grab sempa anope nyankopon hu yemobo etodifo se ne nyankopon enam so ade asem ebro ade nyina so abesom ye no anope nyankopon nhira wo enti samre ake esima bese mense bi enti se wo adofo bi na abeche o ma na ja wo so ache o na ja yebu ya keke mechia ai dabaki aki ono yire mechia ma no pepa na Mr. Manfo wonso no mechia papa ana iwajo Mr. Dako ni ma menom mechia na pakuma no mo gina odifo mesro so bujum kakrami because lines ni more than panty so bitumi borema na dum so ade afi audition odin bebe kasa free kasa free atatuan ndi de ba kwabla we ka chiro ena nkasa no de ni baby yari o ye ja me kasa ne se ena ebu o ha so nyankopon na wo hwe no so na wo de ne koba no obitimi fa banche ebulu edigunsu se na na gbosun se me so ma me nkomra o nyankopon wo hwe wo so no onu momu no awo bo ho ba no kunse wo hwe so na nkomra na nsu na wodi ayi ebulu ni ayi kuku na gbosun hwe me so nkomra na lo yo sa kwa mpa wo nyankopon kwa ni bubefu waye niemo ho nti nia nipa ye no ebu o na akofa no me haba omo so enso ya omo ntia se ni man kitingiti bia omo ye ni ntia ano bu onzo a obehye bo afi wo nyankopon ebu amena me wale anase me yes yo yedasi akunya ba ko dia bro yo yedasi ebi mu nya ni sa na ya kofa no me aba mo wanu hyam inti odifo aja inti tuaso prosikuma mo amuja kwaso nyina so nyame onhira mu nyina titi kra ne yi mo santiman bele hono anope me champa nyame aso dwenka papa mo boduma papa onyame onhira mu nyina eno mo achimuso ayi asenso ukobontu ya se obo kwaso nso no epacho odifo man fa infam epacho entimi mfa course bi entimo amofre no ya krosu locket no epamcho a sa pepe into different to asuma ye nyame nhira wo nyina ka amen odifo DJ we ma minchia sister mother ajwa mother oye choba ewo mse ye for say jubilee ante mother anopay pasulu chia protocol nangasa michia pa wonu adwuma yefo nyina elwade nkam ho anopay ewo Yesu dim amen na eja mes mechia Peace Town ne alata on wesubu mechia mu nyina na Better Christian Church we are better asama to me wo mejume imu mi manu biara